ensu kakraka bi atie gu ma brono ahodo bi honom a ensu atimi ayiri afa honom amanfo adan ya japade ene ya kasa hodo a ensu ahye no enya grokra nadmofo de atodwa se nipa be ye num ene nam so ayira mu nan de omo atimi ehunu wo mo bi de hie ofori amanfo ene de atwe okopiem ewo kromo ase a joda no abamu wonye mfihyan kron a one ne nuanom ekodi agro ewo nsuo mu no ensuo efa no daban so abaye no onye mfihyan kron so no ensuo efa no onipa otoso miensa wo firi mu so no ne de ne esi ewo daban administrator owatwe nchemboafo ye nadmo na atakra debra eboye mu kwan a owo ifa so ebae. This is the account that we've received from the assembly members and our officers who have confirmed the incident to us. Yes, we will continue to search. We will continue to search. And currently, as I'm speaking to you, search team is underway. The search team for each particular location of incident is underway. Ensu eto be don hwere miensa no ema kumase wo boase kwantempo no so de ensu eyiri efa no bia na ehyen enko ehyen emma enipa mienu de ebesi na yenwom na omo de na omo tekie mu ebra hu se ensu no etwe kai a omo timu no ekọ no ena ohwiri si ya yehu ba bi omo fa ye bio onipa ode nani ehunu ne ekọ so ne bi eboye mu etwekọ ada side say omo ana foforo ye no mu jira chiro ayo mbeti kianzo beti metwe nso bi omo fra da akọ enima bi omo kọ tie hu so omo nyina kia na twekọ se ne bi ebi atete ye de agu nti omo amaka de bi esisi nsuo no ye de etwa nsuo no ebiari dwale kọ ba nipa mienu de nsuo ndi omo ye de ede omo kọ ensu yiri ema nipa pi no a no hu onho ano be don hwere miensa chimamufo so bo omo bo nyina ene se wona anye kwan ni ye ena bi onso no omo jama nkrofo pi no asisi wona dan esi ensuo mu. All because say nsuo ni kwan ya wo say famu no oda sani a sheda ton sa asase no afele ese nipa metena so nya adwuma nti nsuo ni kwan na ya wo say nke famu no aye ketuwa bi ade enim say sade we yetu wana mo yekọ na yekohu ade we na ye fre address it empanyimfo say omumra na omumra mahwe sade we say de tie esi nsuo no kwan a ofre ho mu a omu baba obono so baba hwe wi anu afre bono ye no say bra office okọ office aso okọ jisika o so okọ akọje die o afeyi hu ari bi o na npa kwa guso na o ye adwuma no enye won ko a ene nsuo ni yiriye enhye so ya ba ahodwo de timamufo no bom homodin bia ema opanyina wanya mfirihie aduana de otumi yi ni firi ensuo nim na pick up no otimu de ensuo ne fa no mprempram ne okasai bridge a we kura ncheye no efa bi mpo abu esan ensuo a eyiri fa bia nti na ya ochima de amane boyi efiri Asante mantam mu ahene makokọben.